Maame ma wo akwaaba ɛmfa wo mbra Ghana Nsɛm TV GH so. Wɔfrɛ me Adwowa Sekyim. Sɛ mo starte na mo big push no mo astarte yɛ adwuma na mo tua contractors ka a, ɛhɔ na yɛbɛhu sɛ yes, ɛyɛ nokorɛ sɛ dollar no agyina anaasɛ ɛnyɛ deɛ ɛnyinae. Wote? Nti saa nneɛma wei yɛ adeɛ a ɛwɔ sɛ aban no tena ase na wɔhwɛ na wɔgyae tɛnkuruwa a wɔde nkurɔfoɔ ato mu a wɔtan nkurɔfoɔ no. Ɛmmoa. Ɛmmoa ɔman no kyɛ mma ɔman no nka nkɔ. Hwɛ keke me ne ɔte hɔ yi na me ne ɔte hɔ yi. Do you know sɛ secondary schools a wɔn yɛɛ sɛ nka wɔn bɛma bafa stock foɔ wɔn bɛma headmaster eh, headmasters ana atɔ nneɛma yi. Wọ́n yɛ sɛ wɔn adavɛte de ama eh, NDC chairman foɔ. Ah. Oh yes. Wo de investigation asampa na mɛka kyerɛ wo no. Ernest. I'm telling you. Oh. Oh, wei de ebesi fam ayɛ. Oh, me se wo deɛ. Ɔso yɛ mbɛkɔ akɔtɔ apɔnkye na apɔnkye anum akɔ akɔtɔ no. Sɛ sɛ wɔ hɔ nom a ne yɛafrɛ wo vɛza ɛfɛn sɛ headmaster ne yɛafrɛ wo. Nneɛma no chairman asɛm a ɛsi de bɛbrɛ wo twɛn. That's what's going on now. What? Oh yes, me se wo deɛ. Get down. Wo de mo get down secondary schools. Mo nyɛ investigation. Me ma yɛ me deɛ. Because that was why I was working. Me na me yɛ adwuma ɛwɔ municipal ɛfɛn sɛ ɛɛ ɛɛ district ɛfɛn education office. So I have colleagues, I have friends. I was a logistics officer. So I know me see sɛ sɛ deɛ NDC chairman foɔ ɛna sɛ sɛ yɛde aduane no secondary school aduane supply no yɛde ama wɔn mo. Wo deɛ me se find out. Oh, no, we will Do find that. out immediately. A Immediately. sese no, wɔn kyerɛ wɔ hɔ no aduane no first de na bafa stɔfoɔ de ba no. Sɛ na bɔtɔ baako no yɛ 10 cedis a, ɛna ɔbɛba no bɔtɔ no half ɛyɛ 10 cedis. Yes, bɔtɔ half ɛyɛ 10 cedis. Wɔn ho akɔka. Wɔn ho ɛkɔ bɔ ɔhwene sɛ quantity n'enu, even the quality wise. Me se that is what's going on now. Yes, that's what's going on now. Hey. Tiri keke. Yɛbɛsrɛ wɔ mo. Deɛ ɔmo bɛto yɛn na Nana Dankwa Akufo Addo ɛne Dr. Mahamudu Bawumia ahyehyɛ ato hɔ no. So ɔmo ntumi nfa bi nka ho a, ɔmo nsɛe no. Wɔn nsɛe no. Wote aseɛ? Hwɛ seesei moto emu fɔ so traders, trade unions. Sɛ ɔmo nkyekye ɔmo nneɛma so. Sɛ nya nkeɛ pɛ. Sɛ ade na ɛsi no, sɛ wɔn a mo gu dwam hɔ no, ma nkenke. Ebi yɛ accountants o, retired accountants, lawyers, lecturers, teachers. Ɛna ɛwɔ dwam hɔ no, ebi na ɛwɔ magazine hɔ no. They understand economics than even we a yɛ firi sɛ yɛnim nyansa no. Wɔn a wɔwɔ dwam hɔ no, wɔn te economics ase sene yɛn. Enti ɔno no, so ofiri sɛ ɔkɔfa nneɛma, ne nneɛma na wakɔfa aba no, saa wo sɛnsɛm a wɔka no, ɔno hwɛ the environment a, na ofiri sɛ sustainability ne nyɛ strong a, wɔnni w'akyi. That's what the day. That is what is happening. Nti ɛbɛsrɛ wɔ mo sɛnea mo si baa yi a moto nnwom sɛ mode 24 hour economy ba yi, that's what we are expecting, sɛ nka saa nneɛma no ɛɛbɛkɔ so. Nka nyɛ nneɛma a moyɛ a sɛbe ɛma 24 hour economy a moka ayɛ yi, me nua, ɛsɛ ɛtene ti ase yi opposite side, because now the companies cannot operate 20 24/7 sɛ operations, because ɔtɔ oil, ɔtɔ oil a, at the end of the day wɔntumi nyɛ full operations, because so ɔtɔ na wɔn yɛ adwuma duru baabi a ɔsɔ yɛ dɛ wɔn twa so. Nti ɛbɛyɛ sɛ adwumayɛfoɔ no half bɛba ɛnɛ, half bɛba kyena. 24 hour economy no ɛwɔ he fa? Ɛwɔ he? All these things are going on. Yɛn nyinaa yɛnim deɛ ntina ma saa deɛ yɛaba ase. Yɛsɛ yɛwɔ oil, ɛnyɛ biribiara, ɛyɛ fa ho. Mo nso mo sɛ yɛnya dollars, ɛdeɛ ntina yɛnkɔtɔ oil no bi nfa mɛgum ne yɛmfa power plant yi ne ma electricity nyina so ne nkurɔfoɔ kɔ adwuma a wɔn tumi nkɔyɛ adwuma, ne nkurɔfoɔ gu asafo wɔn fish ɛɛporɔ, fish ɛɛporɔ. Wote aseɛ? Sɛbi wɔn a wɔn yɛ baba adwuma, tailorfoɔ, wɔn adwuma ɛɛkɔ fam. 24 hour economy na ɛwɔ yi na mo ntumi nhwɛ nneɛma wei nyinaa sɛ mo bɛgyina hɔ na ntɔkwa hunu, ntɔkwa hunu ne sɛbi ɔtan ɛna mo de bɛgu nkurɔfoɔ so wɔ ɔman mu ha deɛ a, yɛhwɛ wɔn mo. Yɛ deɛ yɛsu wɔn brɛbrɛbrɛ, yɛka so wɔn mu wɔn mfa yɛn kɔ sɛ ɔte aseɛ. Yɛyɛ nsu wɔn su no no mo su no bi yɛ mmɔ mpa yɛ bɔ ne nfa mo ɔman no sɛ because efepɛ tumi no. Yɛbɛ make sure sɛ deɛ wɔn yɛ a ɛnyɛ no, yɛbɛka nokorɛ akyerɛ wɔn. Wɔn yɛ no yie KK na ɛkɔ yie a, sɛbi me ne wo mmienu, me menhyɛ fugu ma ha, wo nso wonhyɛ fugu ma ha, wobɛhyɛ a na ebia wo prefer sɛ wobɛhyɛ. Seesei adeɛ baako a wɔatumi aboa yɛn sɛ fugu tɔ kɔ soro. Because sɛ woantɔ bea mmiɛnsa ne nan a, wobɛba no ɔtaale yi, adeɛ bɛkye ne adum no. Ɛne deɛ wonyanya trousers afa hyɛ yɛ a na wosen. Eti fugu deɛ, Sɛ fugu deɛ, all sɛ deɛ weather. all weather. Wohu sɛ obi hyɛ fugu ba ade sɛ ɛnyɛ ne fɛ o. Ɛyɛ yɛdum ne kanea. Ebi a daa deɛ na nya ne dress code no no. Kanea ne yɛdum no. Wote aseɛ? Enti yɛbɛsrɛ, yɛbɛsrɛ sɛ John Dramani Mahama, ɔne NDC, ɛnsɛm a wɔka kyerɛ Ghanafoɔ no, ɛnyɛ no ho abrabɔ ɛna wɔn bɔ yi. Keke, meda ase. Mate, Ernest, me nso, meda ase. Hɔ nom a, President Kufuor nnɛ ɔte fie na ɔkɔ Facebook anaasɛ ɔkɔ any other social media platform so a, ɛyɛ party a ɔde gyaa yɛn na ɛnnɛ yɛasɔ mu a yɛyɛ ne sei anaa? Yɛsrɛ, yɛn nyinaa yɛ abusua baako. Yɛnka mmom na yɛnkyekyere party no ma party no nyɛ dene. Nneɛma bi a yɛyɛeɛ a anyɛ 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 yie no, yɛkɔ yɛ constituency, various constituency and electoral areas a, na yɛyɛ meetings ahodoɔ a, yɛnyɛ saa adeɛ no. Ebiom, yɛn MPs ahodoɔ, party chairmanfoɔ ahodoɔ, opinion leaders ahodoɔ, yɛn open up the party for the party to do a genuine contest. Ɛno ba ade baako a metena ase mehunu yi ne sɛ sɛ yɛnya obi a onya appointment na yɛ party no firi power no ntumi ndi adanse a sɛ wohwɛ mu paa ɛnno mostly deɛ na esie ne sɛ nipa no bi a no ɔte nkran ɔyɛ ofiri so min deɛ ma ɔte nkran ɛna yɛkyɛ positions no ɛnam sɛ ofiri so min nti yɛde position no maa no but ne dɔ a ɛwɔ constituency no mu ara anaasɛ ne ne commitment to the constituency naa no a na yɛ suspect kakra because ɔbaa yɛ a ɔgye post no koraa still na ne bia nkran na ɔte ɔnte Kumasi mpo nti deɛ mesrɛ ne sɛ in the future whoever becomes the flag bearer whoever becomes the next president after 2028 nea yɛka ne sɛ woyɛ appointment a pɛ obi a sɛ ɔte nkran mpo a ɔtaa ba fie efiefoɔ nim no sɛ ɔyɛ constituency no mu adwuma sɛde bɛyɛ a wode dibea bi ama no a obiara nim sɛ Teko te Afkonta obiara nim sɛ Seidu ɛyɛ coordinator wɔ Afkonta obiara nim sɛ oh the people know the person very well eti sɛ odi dibea bi a yɛnim ne fie nim baabi a ɔte ɛnim sɛ berɛ biara no wɔnya nya position koraa no wɔne yɛ na som wɔ constituency hɔ sɛde bɛyɛ a sɛ party no kɔ opposition koraa kakra ɛwɔ ne nsam no ɔde bɛsom party no. Enti yɛsrɛ, abufuo bi a ɛwɔ obiara mu no, saa abufuo no, ɛde yɛn nya in 2024. Mom yɛnya ayamhyehyeɛ na yɛntena ase na yɛnhyehyɛ na yɛnhunu nneɛma a party yi baeɛ yɛyɛ wɔ constituency ahodoɔ. Me se, the NDC after 4 years, wɔn mfa wɔn achievement, yɛn nso yɛmfa achievement in all the constituencies ne yɛhwɛ dwuma a NPP ba aba mu yɛdi yɛ every constituency ne wɔn di wɔn nso bɛdi ne yɛmfa ntoto ne yɛnhwɛ. Sɛ yɛn tɔn yɛ colour TV nkɔtɔ black and white a, me deɛ NDC deɛ for the next 4 years, me I keep saying it's going to be the longest 4 years in our lives. The next 4 years, ni ɔmo yɛ, ni ɔmo yɛ. Ɛkwan ne bɛyɛ Ɛnɛ obi si, tentententen. me si ɔmo si ɔmo at dollar na gyina faako. Meanwhile deɛ ɛtɔ no, ne boɔ no kwan na ɛkɔ soro. These economists I don't understand. Se. Obi si wɔn ma Ɛno na wate meka fuel so, wate fuel so, Akɔbi wɔdum asɛm bi kyerɛ me kanea. na ahyɛ me ahyɛ me ahyɛ me ahyɛ me.